ntwe nkɔmmɔ sane sɛ ɛba sɛ yɛ obi ɛka ne deɛ nti ma menkɔ ahoma no so na mema no akɔ aba. Ɛɛ Nii Okokwasi Nii, good morning. Hello, Ni. Hello, hello, good morning. Ni wo bɔ nti sɛn? Pastor Mapom Bɔkɔ, wo so ɛ? Okay. Ɛdeɛ pɔtee na ɛsii yɛ a nti Nungua ɔbaa panin ɔbɛtumi atɔ saa na ebinom si tuo na ɛbɔɔ no ebinom sɛ ɛyɛ musketry na wɔn to yɛ na ɛbɔɔ no wo deɛ na wɔ hɔ bi ɛdeɛ na wobɛtumi aka. Yoo eh, mɛda wo ase na ma ma makyia w'atiefoɔ nyinaa. Eh, yɛwɔ deɛ ɛsiiɛ ne sɛ yɛ yɛwɔ ekuo bi wɔ eh, Greater Accra ha a yɛfrɛ wɔn Gadangbe Council of Muslims a aseɛ kyerɛ sɛ eh, Nkranfoɔ a seesei wɔn adane eh, Muslims, wɔn adane Hausafoɔ. Ɛna eh, ɛwɔ sɛ yɛmfa wɔn hene ne wɔn hemaa. Nti ɔhene ɔhene a yɛbɛfa no ne candidate no din de Ahmed Tayua Yunusa ɛna ne yere Laurentia Naaborle Nelson. Saa Laurentia Naaborle Nelson yi a mebɔ ne din yi ɔno ne nea yɛbɔɔ no tuo no. Ba program no ɛstartee Friday bɛyɛ 4:30 PM ɛna yɛne ɛɛm Ahmed Tayua Yunusa hyɛɛ dan mu. Ɛha, amammerɛ kwan so, yɛbɛ, yɛbɛfa wo ɔhene anaa ɔhemmaa, yɛne wo hyɛ dan mu na yɛakyerɛkyerɛ wo nneɛma kakra ansa na yɛayi wo. Enti yɛne no hyɛɛ dan mu Friday, ɛna Saturday wɔyii no anɔpa no. Enti ɛduruu awia no, ɛwɔ sɛ wɔnyɛ dɛɛba mma program no. Ɛna wɔn startee dɛɛba no. Nti wɔayɛ dɛɛba no akɔduru baabi, ɛna eh, yɛfrɛɛ eh, Laurentia Naaborle Nelson de baa anim sɛ, Yɛne no bɛkyerɛ bagua sɛ ɔyɛ ɔhemmaa a yɛafa no wɔ Nungua Zongo West, Gamu hemmaa a yɛafa no wɔ Nungua Zongo West. Nti yɛde da mu a wɔyɛ program no ara na atuo kasa firi n'akyi. Yɛkɔhwɛ a ɛyɛ aberanteɛ bi a ɔkita single bar, saa tuo aborɔfrɛ, ɛte aborɔfrɛ tuo no bi a ɔde live bullet ahyɛ mu. Yɛkɔ yɛkɔbisaeɛ a ɔse ɔtoo tuo no Ɔtoo tuo no, ɛɛm, tuo no anto, nti ɔde tuo no reba fam sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛsan abue mu ayi bullet no afiri mu. Nti ɔde ba fam ara na ɛtoeɛ na ɛbɔɔ ɔhemaa no serɛ. Nti yɛnenam hɔ ara, yɛne, ɛɛ, wɔn nam kwan so, wɔn kɔɔ hospital, wɔn kɔɔ hospital no, wɔn anduru, ɛɛ, Ridge Hospital no ɛna ɔfirii mu. Na kyerɛ sɛ aberanteɛ no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wanhyɛ da. Pakyɛw mente wo nka yie o. Abranteɛ no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wanhyɛ da na ɔtoo tuo no. Ɛɛ ɔse wanhyɛ da na ɔtoo tuo no. Na ɔto kɔɔ wiem no anto nti ɔde reba fam na waklɔko no yie na ɛkɔ bɔɔ maame no nan. Mpakyɛw ae saa. Na sɛ Na mogya program yi mogya ankasa tuu a no ɔmo dodo. yɛɛ no ɛyɛ me sɛ ɔmo startee Friday no ɔmo kɔɔ police station sɛ ɔmo kɔ pɛ police escort de ayɛ program no ɛne permit. Nti ɔmo kɔɔ hɔ nom no police grantee ɔmo permit for the program but police no foɔ bɔɔ ɔmo kɔkɔ sɛ mma obiara ɔmo nhwɛ na obiara nto eh live bullet tuo biara wɔ hɔ nom ɛna ɔmo kaa sɛ yoo ɔmo ate but Saturday no ɔmo baa program no ase saa abranteɛ no a ɔtoo tuo no na ɔkita single bar a ɔɔtutu ɔɔto wɔ hɔ nom ɛna police foɔ no maa no warning first sɛ ɔngyae tuo no tuo wantie ɛna ɔdira mu saa na wato de abɔ ɔhemaa no. Ɛsɛ sɛ adeɛ wakɔdi polisifoɔ nsam. Mpakyɛw ae na policefoɔ wɔ program no ase yɛ nti ɛmono hɔ ara na policefoɔ kyee no because me ne wo kasa yi ɛnɛ ɔmo rekɔ court ɛwɔ Nungua Lekma Lekma court hɔ nom. Na mepakyɛw saa amammerɛ ne amanneɛ no Hwan hwan na na ɛwɔ soɔ na abɛyɛ sɛ yɛresi foforɔ? Wɔn a na wɔte soɔ no, wɔawu anaa? Ɛɛ, amammerɛ no, sɛnea meka kyerɛ wo, ɛyɛ Gadangbe, Gadangbe Muslims, ɛɛ, Nkranfoɔ a wɔadane Muslimfoɔ no, wɔn na na wɔyɛ saa amammerɛ no. Okay, na kyerɛ sɛ ɔhene, wɔresi ɔhene foforɔ. Yɛ ɔmo si ɔhene ɔhene a yɛfrɛ no Ahmed Yunusa ɛna ne yere automatically ɔmo ama ɔmo amammerɛ no mu ɛɛ yɛ yɛsi bɛɛma no hene automatically ne Ɔbaa yere no bɛyɛ bɛyɛ ɔhemaa, ɔhemaa okay. nti ɔhemaa no ɔyɛ ɛɛ automatically ɔyɛ Laurentia Nabɔle Nelson. Okay. Ne yɔnko Kwasi mɛda wo ase paa, why? Yo, mpakyɛw nso. Alright. Ɛnti na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ayi eti ɛyɛ live bullet na ɛsɛ ɛbɔ ne srem. Ah. Ti mogya no nsusu antu no na wɔn de nduru hospital. Ɔtɔ obi obi ɔkura biribi saa no bohu asante bi a na ɔwɔ pressure o. Oh, ayamhyehyeɛ mpo na sɛ biribi bɛku no agya Obi a no na ɔwɔ mogya pressure no nti ntu no biribi mpo. saa baeɛ no a na Ɔman, a a eh, a eh, ate na bibini, afra so. bibini nso yɛ nipa Ah, o. Thomas Adeh tena ase. Ɔman bibini nso yɛ nipa o. Ɛkwan a maame yi afa so afiri mu awerɛhoɔ o. Aye. Sɛ yɛde wo kɔ akɔdi adeɛ. Na on the day na yɛde wo di adeɛ na tena hɔ nom a why? Mama baabi atena wo pɛ sɛ wo tena baabi foforɔ. Nti because ɔman ma aberante report kyerɛ sɛ wɔn kɔ pɛ police permit police police wo deny wɔn so. No, he said the police granted them permit but warned on that very day that nobody should use a live bullet or a gun. Okay. So Eti aberanteɛ no Saturday no ɔtoo baako too mmienu. Why didn't the police arrest, arrest him? him. Arrest no ɛnyɛ sɛ ehu ɛɛ bɔnne o, wɔn sɛ wokyi obi a the rate of crime bɔnne a na nka obedi Because abira ɔtoo wɔnni baako mmienu na policefoɔ no so wɔkye no na a nka wɔntumi ɛnkɔ nkɔto nkɔtutu. tɛ ɛna ɔtim sɛ ɔnyɛ obi a ɔyɛ vexed in arms. Ah na ɔman wei nso yɛ de live bullet ɛhyɛ etuo mu to. Whether single ɔto barrel kɔ or wiem double na barrel. anto nti ɔkɔ Ɛnti ɔko ne yie. wɔkɔɔko. Na maame ne Ɛnti nsirem gum. wɔɔklɔko naa na kugu maame Bi sirem. ɛkɔtee vein bi na Ti mogya tu bibini na aku. bibini nso yɛ nipa ɔman kwan a bibini fa so wu yɛ a na awerɛho paa o. Nyankopɔn nto ne nsa mfrɛ maame wɔ baabiara da. Ɛyɛ obi. Wei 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 nyɛ ayi. Fama nyame bi anim. Kyɛ sɛ yɛn ara yɛn mfomsoɔ nneɛma bi a ɛsɛ yɛyɛ if you have a little law abiding sɛ yɛdi mmara so kakra ɔman kɛsɛ bi ka mpofiri mu. Ɛɛ ɔmampanin John Dramani Mahama abɛtena dwa so. Anano education minister ɛde krataa bi ba abɔnten a ɛfiri Ministry of Education sɛ nnipa num bi a yɛfa wɔn adwuma wɔn terminate wɔn appointment. Anɔpa yi Thomas Adair yɛ tikyani a na ɔkyerɛ adeɛ Wesley Girls Senior High School. Ɛyɛ Wesley Girls deɛ ɛwɔ ha Kumasi. Kewege Hills ɛwɔ ahwan no. Ana school ndi mmienu. Ah, sɛ ɛwɔ Wesley Girls ɛwɔ ɛyi Cape Coast ɛna ɛwɔ Wesley Girls ɛwɔ Kumasi. Na aberanteɛ no ɛwɔ me nkyɛn. Chief of Staff dismiss letter no. Ɛɛ Thomas ɛte sɛ. Okay. Wo ho yɛ. Ɛyɛ but ɛnyɛ saa. Wowie school da bɛn? Wie um, university 2020. 2020. Ɛti wowie 2020 no. Ɛɛ wokɔ kɔɔso bɛyɛ na ayɛɛ? Ɛbàtɔ mi yɛ economics education. Economics education okay ɛti okay ɛɛ right alright Philemon Jabin. nso so yɛ nurse, PRO, Registered Nurses and Midwives Association, nti ɔwɔ ahoma no so ma me ne no nwie na memmra wo nkyɛn. Eh, Philemon, good morning. Philemon. Yɛda. Na ho te sɛn? Ɔbɔadeɛ no gu so rehyira yɛn, n'adom no nti yɛte ase. Philemon Anano ɛyɛ Ghana Registered Nurses and Midwives Association yɛte sɛ mo ma aban no mmerɛ bi sɛ neɛ anamɔ a wɔatuo no sɛ wɔansesa no a mobɛyɛ nationwide strike Na ɛnyɛ kwampa so na wafa a anɛɛsefoɔ a yɛafa wɔn adwuma wɔ so wa wa wayi wɔn adie. Mepakyɛw, nsɛm no ayɛ bebree, ebi se wɔn a wɔn wie yɛto aba wie yɛfaa wɔn, ebi mo se wɔn a July koraa, ebi mo se o na yɛafa wɔn awie koraa tua wɔn ka, wadaroma. Nsɛm wei nyinaa yɛ wɔ animsɛm. Ɛdeɛ pɔtee na asie a ɛno nti mɛma moaba abɔntene a mopɛ sɛ mote ntasu kɔkɔɔ yi? Kyerɛ yɛn mu. Yoo, meda ase me nua. Na wei deɛ eh, ansa na no memfa nkyia ma yɛ President Mrs. Pɛpɛsi Ofori Ampofo a ɔda eh, Kubatan Nurses and Midwives Association, Ghana Registered Nurses and Midwives Association n'ano. Ɔno na edii yɛn anim ma yɛkɔperee biribi a yɛfrɛ no financial clearance. Financial clearance no ma kwan ma aban no fa nnipa dodoɔ a ɔpɛ sɛ ɔfa wɔn de ba aban mu, ɛyɛ nurses and midwives no. Na ɛyɛ June 2024 a Ministry of Finance release financial clearance no maa Ministry of Health no, wɔn ma akwanya sɛ wɔn bɛtumi afa nnipa 15,200 aba aban mu ma wɔn abayɛ abɛyɛ adwuma. Saa foe yi 15,200 no cover nurses and midwives a na wɔn awie school 2020 and upwards. Na wɔn bie ɛkwan no, process no take time, ɛwa, wɔn bɛ bie portal, wɔn bɛ kɔ ɛɛ MOH ɛɛ ɛɛ portal no so afili, wɔn fili wie a, Yɛbɛtoto wɔn akɔ regional offices ma wɔn akɔyɛ interviews. Yɛ select wɔn na wɔyɛ interviews no wie a, yɛbɛma wɔn akɔ district facilities a ɛyɛ sɛ wɔn kɔ kɔyɛ adwuma ansa yɛde wɔn appointment letter ne nneɛma nneɛma ama wɔn. Na sɛ wɔyɛ saa no wie a, ansa nipa no yɛde no ato payroll so. Processes no take time nti ɛnam saa nti Ɔmo startee yɛ no ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ewiee by seventh December no a letter no kyerɛ no. Na wei na meka sɛ ɛɛ ɛnam letter no a chief of staff ɛkyerɛwyɛ no nti yɛ yɛ association no bɔ twiri ɛkɔ Ministry of Health ɛkɔhyiaa Minister Honourable Minta Akandor ɛne no discussee sɛ yɛ Eh nurses and midwives no ɔmo starte ɔmo process no earlier nti ɛnam saa nti they cannot be part of saa lay off a ɔmo yɛ no. Ɛnokore minister no ɛkyerɛɛ mu kyerɛɛ yɛ sɛ ɔmo a yama ɔmo clearance a ɔmo akɔ through due process a yafa ɔmo no ɔmo nka ho nti yɛnka yɛ bo nto yɛ yam. Ɛnam saa nti yɛ yɛne yɛn nkorɔfoɔ no kasaɛ ma ɔmo ka ɔmo bo to ɔmo yam. Na Minister of Health no maa saa directive no akyi no, Director General no san release letter bi kɔ out ɛma directors no bi startee sɛ wɔn kyerɛkyerɛ letters ɛma nurses no bi sɛ wɔn nkɔ fie. Na ɛno na ɛma yɛ release yɛ press statement ɛka sɛ ɛne ɛma aban no advice sɛ yɛn nkurɔfoɔ yi a wɔn atena fie for years a yɛafa wɔn Sɛ yɛ ɛɛ yɛ mistake ɛka sɛ ɔmo nkɔ fie abere a ɔmo akɔ ha dan kɔ nkuraase akɔ baabi a ɔmo kɔ yɛ adwuma a, ɛbɛha adwene paa. Nti ma aban no ɛ ɛ ɛntu saa anamɔ no, ɛbɛ ɛde ɛde nsɛm bebree bɛba. Ɛnam saa nti, saa bere yi a me ne wo kasa yi, nurse ni biara nkɔɔ fie a meyɛ aware. But mahu sɛ minister no asan akɔka wɔ parliament, wakɔka wɔ yɛ program ase sɛ Te sɛ deɛ wɔkaeɛ no, they are not laying off nurse anaa midwife biara a ɔka clearance no ho a ɔkɔɔ through due process no. Nti na saa na ne nkyerɛmu teɛ. Nti seesei ara no, wɔn a clearance no anka wɔn no ɛna wɔn no wɔn asuspɛnde wɔn appointment anaa? Biribi saa na wɔpɛ kyerɛ, na me deɛ, deɛ me, deɛ me, menim ne sɛ, ansa na wobɛtumi ayɛ adwuma as a nurse or midwife no, saa bere no, sɛ wonni financial clearance a, na ɛkyerɛ sɛ fotoɔ biara nni hɔ a yɛato ato hɔ, yɛ, there is no budget for you a wobɛtumi de ayɛ adwuma. Enti ɛno no saa no koraa no, wonya ade a wobɛtumi aba abɛyɛ adwuma in the first place. Enti, but menim sɛ wɔn a wɔyɛ adwuma sisi a na yɛn eh, yɛ junior staff colleagues yi nyinaa no, wɔn nyinaa fa through process ɛ ɛ ɛ ɛ nya clearance ansa na wɔn ba. Nti sɛ obi wɔ hɔ a ɔreyɛ adwuma a ɔnni clearance deɛ a, ɛbɛyɛ den. Ok na kyerɛ sɛ whether sɛ nipa no after elections ne ɛfaa no no sɛ ɔwɔ financial clearance deɛ a ɛɛ ɛwɔ sɛ wɔn ma no kwan na ɔyɛ adwuma mebɔ a. Saa pɛpɛɛpɛ. Alright Philemon mɛda ase anɔpa yi. Ok ma me mmra adɛ hɔ na mo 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 o John ɛyɛ ekuo bi ɛwɔ teacher mu. Yɛ deɛ no yɛ sɛ yɛwura teaching mu no a yɛastate a yɛyɛ process no a information baeɛ no wo wo submit wo forms a yɛbusa teacher union a wopɛ sɛ wo join nti yɛwɔ NACT, NAGRAT and CCT deɛ wopɛ ɛna wobɛ join. But as at now no a yɛnnya nwie process no deɛ. Ɛnti process bɛn na woka ho asɛm? Okay. Meda ase paa ne akwanya a wode ama yɛn. Yɛyɛ newly concerned graduate teachers. Yɛn na afei yɛafa adwuma wɔ GES mu. Na yɛfa Yɛfaa mo da bɛn? Yɛfa adwuma no on the 8th of November. Nti yɛwɔ hɔ no yɛwie school ɛna yɛn nyinaa yɛwɔ fie a yɛnya adwuma nyɛyɛ. Ebi wie school bɛyɛ 6 years ni 5 years, 7 years, 10 years ɛna yɛte fie. Nti ɛhɔ no ara na yɛnya information sɛ yɛabue portal. Okay. Ah, yɛbɛbue portal nti obiara nkɔ apply. Ɛduru hɔ a. Portal no mo bue no da bɛn? Yɛbue portal no on the 3rd to 10th of September ɛna wɔn bue portal no. Nti wɔn ka kyerɛ yɛn sɛ portal no bue a yɛwɔ items a wɔn bɛhia. Wonkyerɛ licentiate exams no a wontumi apply. Wonni university certificate ɛne other documents a wontumi apply. Nti obi a ɔmeetii these requirements no apply. Nti yɛsan wɔ hɔ no ara na yɛnya information sɛ yɛbɛbue mu ama obi a ɔtumi qualify biara no postings no ɛrebɛba. Nti ampa ɔmo release postings no ɛna yɛkɔ check yɛ. Wokɔ check nso ayɛ sɛ ɔsan use licentiate exams no ansa na code no ansa na wotumi akyɛke. Nti yɛkɔ check yɛ no, wo check nso a portal no anaa eh, the network no wɔn sɛ error ɛnfanhyen error ɛnfanhyen wotiri yɛ deɛ a na atumi abia ama wo na wa apply anaa no na watwe the appointment letter no. Etie nyinaa deɛ ɔqualify deɛ yi appointment letters no from the portal. Error so bɛyɛ so obiara ntumi anyɛ wɔn deɛ at that time no. Nti woyi letter no wie a the next step ne sɛ wobɛ submit it to the regional level baabi a yɛaposti wo no. Nti yɛde kɔɛ. Wode kɔdu region nso a ɛwɔ sɛ wɔn nso confirm from national to see sɛ letter no ɛyɛ legit. Legit, thank you. Nti ɛbaa saa no it will take about a month before ansa na wɔn ama letter to the school na yɛaposti wo no. Nti yɛkɔgyee letters no de kɔɔ school hɔ. Nti wɔn nso a wɔn nya wɔn encounter errors na wɔn antumi annya wɔn appointment letter from the portal no later ɛbae ɛna wɔn nso de kɔɔɛ asat na wɔn deɛ no nyinaa gu regional level sɛ wɔn nya letter to the school no obi nso wɔ hɔ a. Nti wo deɛ wo nya letter to the no. school a wokɔ sra aseɛ kyerɛ adeɛ. Ɛbɛkyɛ wɔn nti. Na wokyerɛ deɛ. Economics. Nti wegehofoɔ mmaa no nim sɛ wɔn economics teacher ne wo. Sure. Dabɛn na wonyaa krataa anaa panin no wɔ adwuma mu frɛ wo sɛ kɔ fie? Yɛgu so na yɛretoa process no so a yɛ submit yɛ documents no a yɛfrɛ bi assumption of duty IPPDs. Yeah. Nti yɛgu so na yɛyɛ saa submission a ɛna yɛnya information ɛno it was online ɛna circulate yɛ sɛ chief of staff se obiara a yɛfa after 7 December appointment biara yɛ revoke no. Nti yɛdeɛ yɛnim sɛ yɛde ne 8 November nti yɛnka ho. Nti yɛgu so na yɛtoatoa so a yɛyɛ adwuma no a ɛna directive foforɔ saa baeɛ from GES Director General sɛ after sɛ 7 December adeɛ no aa ade nti na yɛyam hyeɛ yɛyam hyeɛ because ansa na yɛapostu na ɔbaa akɔyɛ adwuma wɔ baabiara no Adeɛ a wobɛyɛ ne sɛ, wonni sika a, ɛwɔ sɛ wobɔ bosea. Bosea no a wɔbɔ no, wode kɔha adan na woyɛ adwuma. Enti bebrebe no ara bɔ bosea de aha adan a wɔyɛ adwuma. Obi wɔ hɔ nso a, yɛaposti no bi wɔ Central Region, yɛaposti no aba Ashanti. Ashanti no a yɛde no aba no nso no, wɔasesa nneɛma nyinaa afiri hɔ de aba. Ɛna wastate a ɔreyɛ adwuma. Obi nso wɔ hɔ a due to we have a lot of risk in these activities na yɛyɛ no. Ɛka kyerɛ sɛ me ba o, wɔn a yɛ postu wɔn no, yɛfa wɔn adwuma no, ebi akɔ wɔn stations stations ataa adan yɛ adwuma. More naa. Ti director general no se, wo a yɛnya mfa wo nto payroll so deɛ yɛyi wadi. Saa na ɛteɛ. Nti ama yɛ. Mo yɛ bɛyɛ sɛn? Yɛ a yɛ apply yɛn ankasa deɛ directives na ɛbaeɛ no from uh, madam Cassandra ɛbaa sɛ nnipa 38,000 plus ɛna apply na wɔn a wɔtumi meetii the requirement a yɛ 11,000 plus not more than 12,000. Na wɔn a yɛafa wɔn a wɔwɔ school no yɛ sɛn? That's what I want to know. Wɔn a yɛafa wɔn a wɔwɔ school no deɛ asat na yɛnni yɛnni the data. But. Ba mo dɔɔso. Yɛdɔɔso. Yɛdɔɔso paa. Nti wɔn nyinaa aba fie. Sesei yɛnhu deɛ yɛyɛ sesiei whether sɛ. Yɛnkɔ fie anaa yɛntena mu. Sɛ yɛse yɛyi wo adi. Yes, but directives no ɛbaeɛ no, it was online. Ɛna directives no nso reference to the chief of staff deɛ no. Nti directives no ɛbaeɛ no nyɛ clear to we na yɛ yɛ appoint ah, anaasɛ yɛnya. Bɛn bɛn yi no director general no. Okay. Ɔde letter no baeɛ no, wo school headmistress yɛfrɛ no sɛ koraa. Miss Love. Huh? Miss Love Amankwa. Love Amankwa, waka biribi akyerɛ wo? Ɔba kyerɛ daabi. Nti woda so kyerɛ adeɛ? Ɛda so wɔ hɔ a ɛyɛ biribiara. Na revocation of appointment and recruitment made after 7 December. Wei ɛna ɛyɛ chief of staff deɛ. Sure. Na director general no, chief of staff na authorize no sɛ ɔntwerɛ anaa ɔno ara na ɛde ne pa atwerɛ. Ɛhɔ na yɛyɛ nim. Can producer get us Cassandra? Yɛhia Cassandra wɔ Hawaii, PRO, eh, Ghana Education Service. Na ɔntumi mɛma yɛ nkyerɛmu. Why? Monka nkyerɛ Cassandra sɛ nkyinu ahyew aba. Ɔmmra mɛkyerɛ yɛ mu. Sɛ Director General krataa na ɔde ba abɔnten no, wɔn a wɔn yɛfa wɔn adwuma November no ansa na yɛbɛto aba no, wɔn nso ka 7 December foɔ no ho. Because ɔno na ebetumi abɛn nkyerɛmu because wo a wo koraa no woyɛ affected no wonhu. Nti sɛ a wokɔkyerɛ economics anaa wokɔtena dua ase. Sɛ yɛayɛ basaa, yɛayɛ basaa. Sisi a mene wo kasa yi, yɛntumi nhu sɛ asa atena yɛn nkurɔfoɔ no bi wɔ baabi deɛ ato no yɛnnim. Yɛnnim koraa. Yɛnnim. Te sɛ pressure no, da biara yɛntumi nka nkyerɛ awofoɔ. Yɛntumi nka nkyerɛ yɛn awofoɔ sɛ sei na ato yɛ because yɛka kyerɛ wɔn a, yɛnnim the situation a wɔbɛkɔ mu. Because woatena fie, wotena fie for how many years? Matena fie 5 years. Meyɛ voluntary. A ne Nyame adom na aban sɛ wafa wo. Ɛna aban foforɔ baeɛ no, nsɛm no ayɛ nwonworan. Ɛha yɛ, ɛha yɛ paa. Asante. Ɔman, megye di sɛ ɔmo asɛm no awerɛho. Me, apart from employment kora, ɔman, obi a wakyerɛ mfiri 6, 7 years, even 5 years, especially nurses no in particular, ne skill na osuaeɛ no wɔde atena fie na wɔsi wafa n'adwuma, are you going to give you in-house training bi ansa na asɛ sɛ teacher fo bi wɔn mpo kwan a ɔman wokɔ private school ɔkyɛ deɛ bɛyɛ ma 4.5 anaa wanya 5 million, nti wakɔ akɔkyerɛ adeɛ no ɔnkɔ na wɔde te fie na wɔde yɛ whatever nneɛma bi a ɛmoa na wafa ne sɛ ɔmɛkyerɛ adeɛ na at this time ɔbɛsa bɛkyerɛ adeɛ no wakɔ ama there is a change. Ɔman, the trauma that our young boys, our young yɛ nuanom nkumaa ne yɛ wɔfa aso no mu ne ɛfɛ mu no awerɛho. Megye di sɛ right now, ɔman, problem baako a yɛfɛ sɛ there is lack of clarity of issues. That's it. As of now a yɛka sɛ yɛhu sɛ the directive na chief of staff de maayɛ no, yɛn nuanom teacherfoɔ na wɔn kyerɛ adeɛ da aka wɔn anaa wɔn a wɔn nya nfa wɔn no anaasɛ mpo wɔn a yɛfa wɔn before after December 7 because wɔn mu kyerɛ mu a yɛfɔ. From the chief of staff, what is on TV no. Ɛyɛ seventh of after. Of appointment and recruitment made after 7. Wei mu nso yɛ one month. Recruited a month before. A wɔn yɛ adwuma boss na makatua bae. Dabi, sɛ they were in the process of the IPPD ɔn sɛ yɛde wɔn process wɔn nneɛma no bɛ kɔ. Me me to ase because this statement said after 7 December these employees no so wɔn ayɛ adwuma one month earlier, nti it the statement it does not affect them retrospective. But I don't know, ɔka sɛ director general of education, the new one no nso so ɛyɛ the directive bi baeɛ a ɛkyerɛ sɛ obi bi a yɛmfa no nto payroll so. So if you are going through the IPPD na wanya wo PIN number, wo number ne ade no a ɛno mɛma controller atumi atua wo ka no, ɛnya nwie pɛ yɛ a wɔyi wadi. Because obiara nya ne staff ID. Bɛbɛ ɔno ɛmi kyerɛ ɔno nti the staff ID ɛna ɛmɛma yɛtua ne ka, ɛna director general sɛ wonya staff ID a yɛyi wadi, but the chief of staff. Statement na ɔman me from our discussion the mehu asɛ GA director general no, he is trying to over emphasize and asɛ he is trying asɛ ɔpɛ sɛ ɔsɔ chief of staff ani ɛma ne boro soɔ because he na ɛbɛ ɔsɔ chief of staff ani sɛyi. Because papa no say seventh, after seventh, ɛna wei mu wei mu akyerɛ adeɛ one month, nti nka akora akɔ yɛ no ɔsɛ obi fi minister chief of staff sɛ, "Mr Chief of Staff, wei mu deɛ, they are not part of your directive unless you write another statement to tell us say wɔn a yɛfa wɔn a ebi a wɔn nya saa nneɛma no." Meanwhile wɔn ayɛ adwuma one month the end. Ɔman, wɔn nim obi a ɔbɛfa no adwuma dɛ no. Process na ɔmo kɔ mu no, you can't just use one month eh, for let them to go through just a month. Asante. And the process. Yɛfa obi wɔ Bank of Ghana. They apply for Bank of Ghana. Bank of Ghana sɛ ɛbɛfɔ adwuma ho. Sɛ wo apply 2022 a, ebi afei ni afa ho. Bank bi wɔ hɔnom a wo apply after 2 years, afei ni afa nipa no because nneɛma a wɔbɛfa mu. National security, ebi mu apply bi a 2 years ago, afei ni afa no. Eti sɛ wobɛka sɛ yɛfaa no after 7 December koraa no a, wɔn yɛ wobɛyɛ mfomsoɔ. You have to first verify and know the period a nipa no o go through process no. Obi wɔ hɔnom a ebi a aban no pɛ so ɔde ne fa kuntun ase de ne wura mu. You will know, you have everything at your disposal. Woma no bɛyɛ blanket sɛ obiara yɛfa no a, eti fa no sɛ obiara go through training, a go through saa nneɛma no. Ɔmampanin Kufuor ɔmo time baa, ɔmo yɛ bi, wɔn a na yɛafa wɔn adwuma military, ɔmo go through ayi a ɔmo wɔ ayi school sua adeɛ, yɛbɛyi wɔn mo. Professor Mills time, mo bɛkae mmeranteɛ bi a no wɔn go through training no, ayɛ biribi awie a yɛbɛ pass wɔn out, wɔn nso yɛyi wɔn adi. Ebi bɛ threaten sɛ wɔn bɛyɛ armed robbers ne ade nyinaa. Na the time polisifoɔ akɔtena 3 months. 3 months ne aka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nkɔ fie. Ɔn aban bi aba ha sɛ Ghanafoɔ nkɔlaa a wɔn no ɛna ɛbɛyɛ victims. Yɛbɛkɔ election, Ɔmampanin John Mahama made a statement to that effect so wɔn nenam sɛ me ba a, mo a ma fam adwuma mɛyi mo adi. Yɛnti asɛm a ɔkae. Ɔmo nenam ɛna ɔmo ka kyerɛ ɔmo sɛ sɛ NDC ba a, yɛbɛyi ɔmo adi. Mepɛ sɛ mema ɔmo awerɛhyɛmu sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Yɛnte sɛ ɔmo ɔba ɔmo baayɛ no ne ayɛ recruitment, military ne police, ɔmo bɛpam ɔmo nyinaa. Nti na ɔmo adwene yɛ ɔmo sɛ yɛn yɛ te sɛ ɔmo, nti yɛn yɛ ba a, yɛn nso yɛbɛyɛ saa. Nti mema ɔmo nyinaa awerɛhyɛmu sɛ ɔmo a yɛafa ɔmo no a ɔmo kɔ through recruitment, yɛba a, yɛmpam ɔmo, ɔmo bɛtoa so. Yɛn nso yɛbɛfa yɛn nipa na yɛn nso yɛama ɔmo so abɛsom. Okay. Ɔmo nenam ɛna ɔmo ka kyerɛ. Maame nkɔ na me ne Sama ayɛ twetwe nkɔmɔ. Government spokesperson on NIEP staff. Ɛbaa sɛ Eric no, Eric Adjei a ɔyɛ director ɛwɔ hɔ ɛde krataa ma mmeranteɛ ɛwɔ ne mmabaawa ɛwɔ hɔ sɛ nea akɔba no sɛ yɛ suspend ɔmo appointment ne nyinaa because of certain financial constraint bi a ɔmo nya with ɛyi. Nti no sɛ biribi atoto dwa, ɔmo bɛfrɛ ɔmo. Abɛto dwa sɛ yɛsɛ NIEP staff nya yɛyi ɔmo adi. Wote ne se yɛ a, ɛwɔ sɛ wogye nkyerɛmu. Dr. Sami Aye, good morning. Me nua ɔman yɛ ne, good morning na post sɛ. Me ho yɛ paa, na nso ɛ? Me ho yɛ. Asɛ yɛto aba wie, wonhwehwɛ me, womfrɛ me, me ne wɔ asɛm ana? Na me baabi a me nenam no nyɛ agorɔ koraa. Dr. Sami Aye, yɛni nkɔmmɔ. NIEP staff, were they sacked, and what could have accounted for the sacking, or they've put their employment on hold anaasɛ dɛn? Ɛdeɛ na mɛma CEO Eric Adjei ɛde krataa bɛba abɔnten sei? Kyerɛ emu kakra. Meda ase, ɔman yɛ ne. Anɔpa yi deɛ, mede nhyia bɛma Asantema nyinaa, ne kɛseɛ paa kɔma yɛ papa yɛ adeɛ nyinaa, Nana Ɔse Tutu Aboyɛ Onyame kɛseɛ a nadaworo yɛte baabi. Ɛmi sɛ krataa yi baa yɛ, amanfo bebree ɔmo bɔ andwo so, na deɛ ɛteɛ ne sɛ decision a the management of NEIP, ɛyɛ the National Entrepreneurship and Innovation Program, under the leadership of me me nua panyin Eric Adjei ɛne n'abɛgye lawyer Joan Selasi, ɔmo ne ɔmo mpanyinfoɔ atiki no, ɛyɛ a decision a ɛbɛboa paa ma akye daakye politicians a ɔmo fa mmabunu wɔ adwuma mu no, they will do the right thing to make sure say the safety and the future fortunes of mmabunu a yɛfa wɔn adwuma no ɛbɛkɔ so pɛpɛɛpɛ. Na decision no a yɛ take yɛ no, ɛbɛboa paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye biara no aban foforɔ bi ba a, ɛɛ mpanyinfoɔ a ɛwɔ NEIP no, yɛnfa wɔn nkɔgyina aban anim ɛnfa charges ɛnbɔ wɔn te sɛ causing financial loss to the state anaasɛ misapplication of public funds. Na ma menkyerɛ mu. Yɛbaeɛ no, na NEIP wɔn staff a wɔwɔ no yɛ 20. Na ɔmanhene, sɛ yɛfaa wo adwuma mu ɔsompa no, yɛmaa wo appointment letter. That's right. Appointment letter no, yɛkyerɛɛ wo adwuma a wobɛyɛ. Yeah, specific duties. Yɛkyerɛɛ wo salary a yɛde bɛma wo. Aye, sɛ allowances bi ka ho koraa yɛde awɔ no. Sa, saa. Ɛna ɛɛm, yɛkyerɛɛ wo grade ko koraa a yɛde wo to in terms of salary. That's right. Me ne wo kasa yi, yɛbaa NEIP no, Document a ɛwɔ hɔ nyinaa kyerɛ sɛ mmabunu a ɛwɔ hɔ a wɔreyɛ adwuma no, there is no approved budgetary allocation for wɔn salary. Biribiara saa nni hɔ. How? Ha, ɛno ne question a ɛwɔ sɛ amanfoɔ bebree bisa no. Na sika a yɛde ma wɔn no yɛ sika a ɛwɔ sɛ NAIP foɔ de yɛ wɔn ara nnwuma a yɛfrɛ no operational funding. Mesrɛ wo o, Woba Sompa FM a, sɛ mowɔ operational fund. That's right. Ɛno no yɛ sika a ebia asɛm bi asi wɔ Adwira anaasɛ asɛm bi asi wɔ Suame anaasɛ Kurofuom a, na mo reporters rekɔ akɔ cover a, sika a wɔde bɛfa car akɔ anaa sika a wɔde bɛtɔ fuel agu wɔn car mu, sika a wɔde bɛtɔ pen ne paper ne book de ayɛ official administrative work no, ɛno na yɛfrɛ no operational fund. Saa sika no yɛnfa ntua akatua at the end of the month. Nokorɛ. Ɛtia mmara. Wokan the Public Financial Management Act, section 93, 1 and 2 a, yɛatwerɛ sɛ every 4 months biara ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ a ɛwɔ government institutions mu no, wɔde nkrataa kɔma minister na minister hwɛ wɔn expenditure ne wɔn income. Expenditure, salary ka ho, operational fund ka ho ne adeade. Enti questions mmienu na ɛba. Is it that NEIP mpanyinfoɔ antwerɛ letter ne minister nkɔdi nsaho nkɔdi nsahosoɔ biara sɛdeɛ minister bɛkyerɛ wɔn sika a wɔmfa ntua salary anaasɛ wɔde letter no kɔmaa minister na minister anyɛ dɛn antu ho anamɔn? Me ne wo kasa yi, saa question no ɛho mmuaeɛ nnya mmaeɛ. But ɛyɛ me nua Eric Adjei a ɔno no ɛnkyɛ wobɛyɛ mmaranimni a n'aba di akyire koraa deɛ ɔyɛ mmaranimni no, na they know nsunsuansoɔ a ɛwɔ sɛ wo use operational fund de tua nkurɔfoɔ ka no. Wɔn suro. Ɛna wɔn nim sɛ daakye daakye biara no aban foforɔ bɛtumi de wɔn akɔ court. Ɛna saa deɛ a yɛnnyina nkranee mu ntutu nkranee nti no, mmabunu yi, operational fund mpo a yɛde tua wɔn ka yi, saa sika no, me ne wo kasa yi, asa. Enti yɛma mmabunu no ntena nkyɛn kakra na yɛnkɔhu finance minister ne government mpanyinfoɔ na yɛmpɛ budgetary allocation mma saa mmabunu yi na yɛnsan frɛ wɔn bra na wɔmmɛyɛ adwuma. Asɛm no, ne ne tenten ne ne tiatia mu a, na ɔman adeɛ baako a ɛhu na ɛha adwene paa ne sɛ appointment letter a yɛde ma wɔn no, yɛtwerɛ sɛ yɛbɛma wɔn salary. But ɔmanhene, me ne wo kasa yi, salary no ɔma ntua, ɔmo tua allowances. Ɔmanhene, Ghana mmara mu no kyerɛ sɛ sɛ wofa obi sɛ wofa n'adwuma a, ɛwɔ sɛ wotua SSNIT. Ɔmanhene, SSNIT, NEIP mpanyinfoɔ under ɔmo formal leadership, ɔmo antua saa SSNIT no, ɔmanhene. Eti mmabunu no adwuma a ɔmo yɛɛyɛ nyinaa, sika biara nni hɔ a aban tetoo hɔ sɛ daakye daakye biara no ɔmo kɔ pension a, ɔmo de bɔ ɛbɛbɔ ɔmo ho bra. Which is dangerous for all employment ɛne employment related activities. Wotumi nfa nipa daakye nwo atɔprɛ saa. Ghana mmara mu no wofa obi adwuma a, ɛwɔ sɛ wotua SSNIT ma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi ɔkɔ pension a, ɔde saa sika no bi abɔ ne ho bra. Me ne wo kasa yi, NEIS mpanyinfoɔ abubu saa mmara no so. Wogye salary a, yɛtua income tax. NEIP mpanyinfoɔ ntua. Yɛtua withholding tax. NEIP foɔ mpanyinfoɔ ntua. Wɔn excuse ne sɛ they gave them allowances instead of salary. Meanwhile, when you are appointing them, you wrote sɛ you give them a salary. Enti salary sɛn na ɛwɔ sɛ wode ma wɔn a wɔantua a? Woate sika no bi akɔto nkyɛn a ɛno nti wotua allowances? This is a question a NEIP mpanyinfoɔ ɛyɛ mu hwehwɛmu Na ɛde Doctor ho Sammy Ayeh, let me come in here. In your Okay. initial statement, you said sɛ you found out sɛ ɔmo any appointment letters a ɛyɛ approved. Enti no ɛɛ ɛdeɛ na ɔmo de gyina so fa ɔmo adwuma a ɔmo ma ɔmo allowances Ɔmanhene, no. Ɔmanhene, mente wo nka yie, kasa no mu ayɛ Okay, sɛ ɛ ɛnyɛ wote me nka sisi a. Hello, yɛ mete wo nka ma ɛmu nyɛ clear. Na sisi a wote me nka. Mete wo nka. Aha. Deɛ mebisa ne sɛ, in your initial comment, wokaa sɛ ma find out sɛ ɔmo ni approved appointment letters. Enti no. Ɔmo wɔ appointment letters but the appointment letters stated sɛ yɛbɛma ɔmo salary. Meanwhile, ɔmo kɔ adwuma no, mpanyinfoɔ no antua salary no. Ɔmo ma ɔmo They are allowance. rather being given allowances. Na yɛ sɛ yɛma ɔmo allowances deɛ a, then it's criminal sɛ wobɛfa obi adwuma a wontua ne senate. Because I remember that we have a, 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 a case in Ghana where Agude, anaa meboa? Former Opeska Agude, former CPP flag bearer, he was sent to prison. A ɛyɛ nimsɛm eti no ɛsɛm wei ɛbɛtɔ dwa no anamɔ bɛ na mpanimfoɔ no tu afa ho. Eti asɛm a ɛɛ ɛsi ne sɛ mpanyinfoɔ letter mpanyinfoɔ twerɛ ne sɛ okay sɛ ne sɛ question na si yie a ɛɛ mmabunu yi ɛntena fie kakra temporary suspension ɛyɛ permanent temporary suspension na mpanyinfoɔ nkɔhu mpanyinfoɔ te sɛ finance minister ɛne government mpanyinfoɔ na yɛmpɛ budgetary allocation for compensation ɛyɛ ɔmo salary akasa a SSNIT ka ho income tax ka ho withholding tax ka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛmmubu mmara so na yɛmpɛ regular streamlined salary structure ɛma mmabunu na yɛnya saa wei na ne yɛafrɛ saa mmabunu amo amoma bɛyɛ asɛm no bɛtintim tietia no. Dr. Sammy Ayeh mɛda ase. Sammy Ayeh ɛyɛ government spokesperson on youth development. Ɔno ne ɛne na twetwe nkɔmmɔ no. Mehu sɛ me nua baa baako nso abɛka ho. Yɛfrɛ wo sɛ? Benedicta Entry. Bɛn microphone no yasɔ. Benedicta Entry. Microphone no mi asɔ asɔ green. Yeah. Aha, Benedicta Entry. Wo so so kyerɛ adeɛ wɔ yi. Mewɔ Hwidiem Basic. Hwidiem Basic. Mpakyɛ, Wo so yɛfa awafe bɛyi. 2014, 11th November. 2024. Bakyɛ 2024. 11 November. Yes. Nti wakyerɛ adeɛ. Bakyɛ. Bɛɛ bosome sɛn ni? Mmiɛnsa mu nie. Bosome mmiɛnsa ni. Mmiɛnsa, aye. Nti wo woyɛ wo IPP deɛ nya wo staff ID. Bakyɛ yɛafɛle IPP de ne nyinaa awie nti kɛ yɛtwɛn yɛ salary yɛ staff ID number. Wo staff ID number. Ɛne